Subscribe GH Live. Asantehene Subscribe GH Live. Baby, Obinya Sebianko baby. Oh, Sadi Fogu Nyagwa singen. Oh, Sadi Fogu Nyagwa singen. Edwe Kasangen. Oh, Grasatina. Okay. Yadi Shamu be my GH Live. Addition Bre Edru. What's the Sani Mana nature go no and he didn't say quadrum. Na all the cobra for customer see a friend royal poetry. Not just and yet better cry. A idea a bo. Na yede eje gongongo ede ma ahemfo akasie animpon na eboa ma bibia wi peye yakasa royal poetry efrihin yakasa kwadwuma efrihin fa gazi ba beboa yen ame ehu adekro enti se woni ma adekro ebi nie Chantrochmo champon fungen. Asantehene bo smenditien. Asantehene bo smonditien. Obia satina dwe kasangen. Obia satina dwe kasangen. Ose tutwe mi modi nwa wisio. Ose tutwe mi modi nwa wisio. Watch down kwani se wan pim sika poba no. Wine ne benya second chire watch down kwani se wan pim sika poba no. Obinya Sebianko baby. Obinya Sebianko baby. Man not tell the favor them lefe kasangen. Man not tell the favor them lefe kasangen. Se wan entof moje ngen. Se wan entof moje ngen. Daddy otmo champon fungen. Odafo daddy otmo champon fungen. Ose tutwe mi modi nwa wisio. Ose tutwe mi modi nwa wisio. O personal Yadine Kabom Church was Santimanina. O Penso Nadia Yadine Kabom Church was Santimanina. Obinya Sebianko baby. Obinya Sebianko baby. Lagabacana ne Flampo, Damle Ferrisi. Lagabacana ne Flampo, Damle Ferrisi. Memon Jabindo da Koyadungen. Memon Jabindo da Koyadungen. O sent to 12 modi Yavisio. O sent to 12 modi Yavisio. O Penso Nadia Kabom Yasum Jeba was Santimamnigana Manina. O Penso Nadia Kabomnia Sumjeba was Santimene Ghana Manina. Obinya Sebianko baby. Obinya Sebianko baby. Oh, Sadi Fogu Nyagwa singen. Oh, Sadi Fogu Nyagwa singen. Edwe Kasangen. Oh, Grasatina Kasangen. Woku bedia to pleba de lefa Nyagwa. Okay. Enti kwadwom and out to say twego no. Normally at abo abro tunfo or henkesi atena se na bibia koso na se ahemfu bi ba bi swai yatabo se ne be ya obehu sampa ebre bi adru gazi yakase kwadwuma ene de na sa de kra kwadwuma mpa de ade yakase kwadwuma mesha se free the history of kwadwum da dia sha se free na me de aba ne nchirichiri mu so de obisaya sanse se ni the history ni free ma nchiri mu no enti ase sheda enya adwuma papa nananom ekire se na me quote professors bi he omotro history ma Asantehene to say Professor Ampene otumfo Sanahene and Professor Kantanka teacher Kantanka and Professor Kofi Ellisona on the Ote Maryland and nia menyonkon lawyer bi so lawyer afre sa nkofo we nyina no ma ye research pa about kwadwum entia na meka kwadwum a omho na nusua de free enti medical kotu om se de be ya obi abehu the source of the information and the data na kwadwum sha se free Asante Dwaben wa ha Dwaben Gaben na omose ebrebi na abrantie bi asabi yesusu se na adwene enhye da enye na osa eyebetwani na ewomu na okọ abetwa so okọ na beso se no ze adobe
ade friend na do Yes, Abia Kobe, Brahma Kobe na bia utwana be no ko hu se onini royal python Okay. Osu na utie esu no eno hu se esu yi de unique ha nti wo ba fie no se bi obi asensa kakraka na no yesusu se na dwene nya no eno ode saa esu no edi agro nti emu kɔ nanim no ye se ene ode west be hihim nti se bi wo hena no wo hodwaben hene saa bre eno status wo de ne na bodini ne nneoma a wayeye ene se bi na wo krekwan fa so ya wo ni nyina no wo de ni nyina obenwene na se de wo si nwena de no na abrantie no ni dini de akwa ana eno ya another school of thought Okay. e bi friend say akwa adwom ena nananom nso kyerɛ sɛ daabi sɛ bi osi nwene ade no esi di edin hyehyɛ mu de nneoma a sɛ bi wɔ hene gaben hena yɛ yɛ ni nyinaa nwene nom sɛ we de te sɛ de wo kwa edi abochi aho no ha wa hyɛ da nwene ade na wa kwa ama kyerɛ sɛ ayɛ de ɛna yinya sɛ di no enti ebi fa ne sɛ akwa adwom ana asɛsɛ ne ayesi acquire the formation of the poetry no ha na ebi nso fa ne sɛ asɛsɛ di esi kwa ade sɛ de oba asante kasema ye frɛ ye okwa ntwoma na asɛ bi sa na no so baaye enti gaben hene otutututu na etwa gaben hene so Okay. nti twa na so mu no na ɔme de ne brɛ no na hemfie Okay. nti ɔme de brɛ no na hemfie na afi wo hyɛ ase sɛ wo de ne ka ne de broni bɛse na somfo na sɛ the royal hand the poet here so say yes nti no ɔbɛka nti saa gaben hene no sɛbi ofiri mu na pepra ba akonya no nti pepra ba akonya no na de hyia ba ako a wɔyɛ gaben de hyia ye friend no anokwanche Okay. Ono form a faction foforo and now there was another faction nti no saa pepra no ba so no ema ano kwanche na ntimi antene gaben Okay. ena otu free gaben e de kokotena ene bonwire baabi a yefro ho no mo ano kwanche ayiwa kesiem Okay. na ene no msusu se eno no ukọ ene gaben baabi a bi hu saa bro no okọ bonwire a saa bro no wo ene baabi a bonwire secondary school esiem Okay. ha yefro kwanche ayiwa kesiem enti ehọ no okoso ye no okọ no no de saa kwadwomfo ni bi edi na chi kọ enti ono omkotena ho na denkyerafo bi after denkyerawo denkyerafo bi ye bi omonso betena saa bia ho Okay. enti omonso baaye no omonso besua akwadwom ne to enti emu na omware ye na ebi omkopie ede saa emema no kopie ene pankro no ayini enti na omonso asua akwadwom ne bi saa pankro no mema no omkotena ekọ pankro no ko ware ntu bata ko pankro no ko ware Okay. omonso abesua nti omkyerɛ wo ma ema wo mo wa awade ne mu nti ema nkwala no kodi sabi pankro no ho nti ho na ho nso Asantehene ete se saa mofra no nso eto saa adwom na omo ye frɛ omo de omo nso ba ono nso na hemfie Okay. na omo nso swai kwadwom ne bi de ma Asantehene na Asantehene de nam se oye kɛseɛ nti no ema ne de ne be ye polished be ye kama be nya be gidini ema sabi eno mom na nkofo be hu Very well. na yekwa amani mu a on se dwaben ne sante omo nyina ya ayokofo asebi omo nyina ya abusua ha nti no ekoye sa afredi abusua na mu no na saa edin no because ye bodwaben hene na nadin a te se de ye bo Asantehene na nadin ye bo Asantehene na nadin e te se de ye bo dwaben hene omo relate na no asa tere e de ko mia bi te se kuku ema kwadwom ne tu bi ma kuku fufo ye tu bi ma be kwaifo so ye tu bi ma sabi Kenya ase na omu nyina no susu so omu nyina afri na na ba ko ase enti no omu nana no mudini ene ye bobobobɔ to kwadwom na kwadwom no omu wo mu ahodo ye wode ye to ne tententene ene ye wode ye to ne ntientia na kwadwom ankasa no
na yɛnto ne kwa nso wutia ɔse krɔbea bakan na nyane na ɔmoto no memenda adeɛ bɛkye adeɛ no dapa na adeɛ bɛkye adɛ no na ɔmakɔgyina ɔhene kwan no na yɛto sɛ ɔnsɔre yɛde bɔne nkayɛ sɛdeɛ wada baabi a wɔduru bia no ɔnsɔre na ɔmɛyɛ ne nananom amanneɛma wɔ enti ɛno na ɛkɔɔ mu a sɛbi ɛtrɛyɛ ne kwadwoma bɛduru baabi a aduru na kwadwoma yehu ne saa no de bia de bi mususu ne sɛ enyina beduru baabi sɛ abɛyɛ asantefoɔ yɛ national anthem sɛbi yɛ bɔ kwadwoma mmerɛ wɔ ho ne sɛ bia bia bɛte kwadwom bia wɔ sɛ hɔ yɛ din te sɛ deɛ yɛ bɔ national anthem sɛ deɛ woyɛ bia ne sɛ wogyina hɔ agyina hɔ sɛ wote hɔ a tena hɔ nsɛ sɛ woka ho anaasɛ sound bia ɛkɔ na kwadwom etimi mo ɔhene ni bere esan sɛ sɛbi ako a ɔhene die nyinaa na ɔmo di so ayi kwadwom ma no ade a ɛto na ɛyɛ bia akora yɛtimi di so ayi kwadwom ma no ɛna ade a ɛto na ɛnigye bia nso yɛtimi di so ayi kwadwom ma no na ɛwɔ bere a ɔmo to no so mpɛ sɛ kwadwomfo mpɛ sɛ ɔhene ni bere no sɛbi o odi ubɔne a sɛbi titene na meka na nananom twatiri so kwadwomfo pɛ sɛ ɔhene twatiri a ombeti matokwadwom na ahye na ama sabi wa pronounce that judgment ombeti ahye na bufu ombeti ahye na horoba ma sabi mfantifo kana ɛna se bi a ne bunsu fu ne pesa na koma adwuma ne tirim ya da kwadwomfo ne tirim ya saa de no ma wɔhene tirim ya ne de ɛno pa ho a na abrafo nso etimi di saa adwuma no nkɔfo a omtimi hyɛ ɔhene ɛma sabi otimi ya bibi ɛma yehunu sɛ ɔhene nie ɛne saa nkɔfo nie na woyɛ kwadwom na yɛ unique to only Asante na ukɔ koforidua ɛyɛ dwabin new dwabin a uhu kwadwom nso wɔ ha ba onkɔ aka mamu baabia a sabi Asante ka ho onkɔ mfa nti mamu enko hu sɛ to kwadwom wɔ onkɔ sabi bunu mamu so meka bunu mamu a nya ahafo hɔ de sabi no kwadwomfo bitimi kɔ meba no so e ma bi onkoto but baabi a wo nka Asante ho bia no wonte kwadwom wɔ agise bia Asantehene anaasɛ Asantehene ama obi sabi o ekodi dwuma bi wɔ ne dini ma ne bia wɔde kwadwom aka ho ne bia kwadwom bi du ha betie only unique and restricted to the Ashanti Kingdom pe because ɛhɔ na bibia ahyɛ ase free na me ka sɛ kwadwom no nya ɔhene bia na ɛtoma no yeah what in ka yeah nya Asantehene pɛ na ɛtoma no ne saa ahemfo ambobɔ link to the Oyoko yes ɔmo pɛ na ɛtoma wɔ enti sɛ bia wo hu sɛ bia yɛ to wɔ baabi a na bia ɔhene ni hɔ ɔhene tu kwan anaasɛ adɛ ɔhene ni adɛ na bia kwadwomfo pɛ so ɔmo bɔ nananom abrempɔmfo ne aman hene abatiri sɛ ɛnɛ yɛ adɛ na bia wɔ hɔ a na kwadwomfo ato wɔ fie na ɔmo aba abɛto ama but no nkyerɛ sɛ kwadwom ne da wo akonnwa ho a wote hɔ a na wotena ase sɛ deɛ sɛbio ɔkɛseɛ tena ase a yɛtoma no nso wobɛtumi ayɛ saa deɛ no wontumi nyɛ the only time a ɔmo yɛ wɔ bere bi a kwadwomfo na ɛpɛ sɛ ɔmo kɔ ɔhene bi kurom anaasɛ ɔmo pɛ sɛ yɛhunu kwadwom ne na bosu ɛne sɛ deɛ tie nti ɛna ya na kwadwomfo kɔ ahemfo bi kurom mu a sɛ deɛ kɔtoto kwadwom wɔ hɔ no mu a ɛna ɔbɛkɔ bi abrempɔn bi na yɛto kwadwom ma no a anaasɛ ɔmo gyina hɔ no ɔmo to ane no kora no ɔmo nsuae kwadwom no ɛma wo nnwuma a wadie na emom na yɛ Asantehene deɛ ɔsɛvo no wɔno ne nneɛma a wayɛ ne yɛde kae sɛ this is the anthem national anthem no yɛde aba kuro yi menti sɛ bi a ɔwerɛ fi ho sɛ wo nka Asante ho a yɛbɔ nka yɛ sɛ wura ne Asantehene no no ɛna sɛ bi yɛto kwadwom ma ne yɛto bi ama wɔno ne ti na wanya baabi tie ɛna ɔmo de kwadwom ebi ɛkɔ ahemfo bi kuro ma sɛ bi ɔmo kɔkɔ tutu bi ma wɔn ne ayi a yɛto nti sɛ obisa ya nan sɛ bi mpaninsɛm kakra a mesua afa kwadwom ho enie enti dwabin na o si heli ye free yes dwabin na kwadwom hyɛ ase free nti sɛ obeti a
also or shas was me ma dwabene yi adom me ma dwabene jakwa yi adom ohun yi adom na na di akobo jijwon tato champon fune. Okay, I'm reading something. I said royal poetry, the bro from Quadrum. I say the script seems. Also, Saji for Giagu Asio Kudu Asante na Dukasa name. Kotoko Hene Kase, Crobia Hene Kase. Mere Mau Crobia Fianguma and the Kotoko. Me Mau Crobia Fianguma Kotofuma. Kotoko Mom Kotoko name. And was Asante actually in Tre Egu. Chum a champon no from name. Asante asisi buo suma tenting name. Me reading said they are not nipa na. O se crop ya asante na du ai kase name. O se tutumere ma due a wisi due ni a wisi o. Why no benya se kantenchi chire buache dan kwa ne se 1 piece kapoba. Okay. Obi na se bia nka obeye bi. Manu atie dufie ba damrifa kasa nei chrewa ni tonfie moje bibisa ya chrewa ni tofu moje nyane ose osodofo dade edru twumo achampon nofo ose tutumre ma odue ni awisi wo penso na wo de aniodin ni nkabom kyekere wasante man nyina obinya saa bia nka obeye bi aja nkwa na a free from pond dem refer we see me ma odwaben do ada akwa yi adom nen o se dwaben na oka okay o se tutumre ma odue ni awisi o wo penso na wo de nkabom ni asumdue ba wasante manmu ni Ghana manmu nyina obinya saa bia nka obeye bi o sagefo gi adwagu asen na nen ne to aso okuduo asante na edukasa nen ne to aso ewapa the English wa how say osaje for seat for you descendant of okuduo asante speak with honor king of Kotoko speak king of Krobia speak I am handing over to you Krobia Refe Anuma Kotoko asante noted for deeds of bravery Chum a champion Nofong Asante is ready for your arrival and speech oh powerful spirit speak honor. Oh, I do descendant of Krobia Sante. Or say to permit me to call you that who would not like to be the child of Boache Dankwa of Kantinching and Sewampem, renowned for the gold nugget. Anyone who had it would like it. Child of Atia Dufie. Demrifa that keeps vigil speak. At Shrewan Ninto's house, jaws do not rest. Love that climbs over iron. Oh, Chuma Champon Nofon. When he steps, his feet fall gently and noiselessly. Oh, powerful spirit to say to you, permit me to call you, that's in your era. You have employed tact and unity to rule over your Asante man. Anyone who had it would like it. A Jako of a safe Rampon's lineage. Condolences. I hand over to you, Adakwa Yadom of Jabin. Or say to two, permit me to call you, that's your era has brought peace and unity to Asante man in Ghana. As a whole, anyone who had it would like it or search for a seat for you, descendant of Okudu, Asante, speak with Anna. Quadrum, guys. Yes, quadrum. Nti no ana translate here. Nti said nam kan on say na said yesi wo no said free buy ne nyina na omo kekambo ma no de nwene quadrum. Dwabe na o kan no. Dwabe na quadrum chasi free. Indeed, Drabin for quadrum no a bit different from Kumasi DM. Okay. Because we better Drabin, so no more, so yeah. But I read them crown. Oh, really, I read them corona. I read them corona. A dini go out 10 hand was at the team Kumasi. It sounds a moye abushienti. Nanaba Kumasi 90. Sana quadrum net. Na omo share da sua ho ade ana omo ko hu school bi I say on say kwadwom no ye be awo ifra awo mu we mu omo papa no na to kwadwom 90 year omo we mu so ma be ba be to kwadwom nti omo ma na anya sa na sa na ti omo ma so be ba be inherit nti usua kete usua kasa na de kwadwom no e kirew na usua bi na
Yeah, the mom said, I'm gonna be seeing or you could be seeing the Modia and some of the try. I said on the Mikasa Pancrono and Asante any dear war Pancrono for to say Busiano Pancrono. Omunkwana to Mimi Timin got to quadru. Omujuma said Santidia Shaw. Sounds on our could jabbing so no jabbing him so fear quadrum with them. Ah, Gabi Niba Bien Timin could remove Abra Umfin. Okay, question. So Nana, a year Nana post, I once I wear him my mom ponting him, and as a car break him my young fans over your program, yeah. Yes. Na Ubuja Cassia. Now, a person we move back over to no. And just over 12 one, but one person or person but to normally daily the kenna or no worship or that is too why it is allowed. And ya allowed. I just said something in a moment I'm a quay. And I said, who grabbing croom. And now baby in Krum Body, maybe I will share or Henna Sia. I just saw Henny Mama Quine. Now, Quadrum so crown so dear. Says Asantehene ma Quine. Quadrum ni be and Timun go, he be a honomosa Wabuga. No Munko Ginanechi and to Quadrum man. So I be out be an Asantehene, Sabina Hindi, and ne foul per se. No, I'm not quite say be out, said I said, or boy him, I need be my hand. Masoma hakudi dwumabi ma no obidini mu le bi afa kwadwom fo kodia eno de ono ana amakwan ba se wo hene wa to no ato nsa afre kwadwom fo se ene e bi my ya de kese bi ti pese o mo ba amo me ma me fans me o be ma na som no fans the only time I make say the only time kwadwom fo timi ba okurum beto kwadwom eye wo mo akwadwom fo na decide say ene de ye de kwadwom be ko ebi a wahini bi ahemfie akobɔ ne nkaye eno de enyo wo afrɛ wo ha ne on several occasions omaba sabi ahina ahemfie eman ahemfie abeto oh ebi aba order oh ebi omba ebi me wa stand kwa efie omba anopa no kwa satam wahini ni ho ensuno mbegina efie nanim eto kwadwom bi a be 15 minutes etu omoto a sabi abusu apanyina a wo ho satam opie no akomo omo nanti sika no omko so mo chiro mo kakra bia no ma so omo omo dia no hena mo omo sa kwan ne se bi a oni sa me oni Ghana na oni Asantehene mu atia ne na achi a omtumi ebo etu ye friend say kwan kokko kurokurom kototo ema obi ahemfo a ewo ho se de be ya ebebo omo nkai se so hene kokora na mekan so hina tukwan kra na watia ne na achi a enchese ne tumi nya adwuma so ha enti omkwa amama mu wa abra wo hini ni ho omkoye no na no nyese bia omo ho na tewo omo ana wo hina ne pesa wo ye kese enti ne ebeto kwadwuma ma wo na sika bia wo obeji akwan na abeji akwan yi na mom na yen kaebo sese wo hina tukwan kra na Asantehene sabi manusis mna so Asantehene wo mumpo eno tukwan sa uba Asantehene mo yesa sa wo hini ngu eno tukwan ya nipa no nti oni wokra na ye bon kaye ma sabi okay ye kai so Asantehene tumi da so ye adwuma okay I crash for mo da so ye o mo to kwadwumi what the cobra for customer ye from BARD that is bad na on se ma men on se ho what the buy on so twi kasemu a ye be kwadwum nti on se obe on se hwe abia no nyom krofo be hyase ato nyom kro na on se omudi kan bia nsana nyom na nkasa waho ha enti yes omunyina with the same your friend is a category enti broni on se de kase twi kasa no abofuni wie onzi yese be omuzo ze bad yeah enti bad no say the gazi can say a poet traditionally one reciting epics and associated with a particular oral tradition enti utimi create a friendly pansa poet and as a versifier and as a verse maker na say o de yen singular proper noun a bard of Avon and I say bia the bad nti wo mo no aye nkrofo bi aye anwen omo yes in Celtic culture we see called Ireland the crown so in Celtic culture no almost so similar like this almost so a helu omo kings and I say omo attitude now omo define omo dey so say a bard is a professional storyteller verse maker
music composer, oral historian, and genealogist, employed by a patron or a patron such as monarch or chieftain. And it means to ask us they try to commemorate one or more of the patron's ancestors and to praise the patron's own activities. With the decline of a living bardic tradition in the modern period, the term has loosened to mean a generic minstrel or author, especially a famous one. For example, William Shakespeare, and I say William Shakespeare and Rabindranath Tagore are respectively known as the Bard of Avon, often simply the Bard, and the Bard of Bengal. In 16th century Scotland, it turned into a derogatory term for an itinerant musician. Nonetheless, it was later romanticized by Sir Walter Scott in 1771 to 1832. He said, Asantehene Uchimi, when so Scotland, of which almost royal stuff, and it's an money, almost I was any money. No, baby, Sasa, Adena de Bia Quadromono, Edipa Mununa eto. On said, Dodi can a friend can before, or no peja. Not dear or no edison, Abbey repeat. You no kind of more different friends say. So we, Obinya Serbian baby. Obinya Serbian baby. I can't cast Obinya Serbian baby. And about who is Obinya Serbian baby. But Tonish, knows the same. Okay. Now, can't encourage so I just zero. Omuya, I say, Omuya Crana, Obunse, Pinitiano, Taharane. Nkofe nomne kokurenya emani nyina bebo abehihye ma ha na no ko ya na me de bia me se me encourage ko se mumie menhia ahimfi na enoma bebre wo ho ahimfi ho la disua bebre wo ho a menhia konya de ne akonya kase because said o hwa Scotland, United Kingdom, Ireland for nom near the ehele o kings no. Similarly, you better say be almost buy on be far near money be free ha. Because almost said you tune for year Benin, almost be your money. Sure, said you reading, bro. Sure, I dear back and I think Ghana, you know, so or here Benin you tune and I say you are being lineage. Yes, I have always argued on this. He said, Yana Nkofo sorry, minim or my dream say, I be before me na in the pursuing in every PAU. Coaches na shall see before because yepe any team wu broni enti se broni bi o ba bia minim die mu anansa me migidie mu die susu se osua ade ni firi ye ho ene wode call ba bia na watie bia sade ebi mu say there is a school of thought anansa enkofo bi kire se you can't live in the Garden of Eden no crana a bibi memu na wo a bibi memu na ubia migrate free ye kodru ba bia okwatena ye bia na ye himu wo na nti yesu no ye quite unique o say brofo ka say kura no sabi o ye abede no wom on say abede no wom yes brofo kasa no fa no ye abede no wom brofo kasa no fa no uhwemu a unse ya kan kasa ne fa wo enti o ka menyi wachi enti royal poetry I can say kwadwom wote ho nsem no ebi nie Krobia ine kasangen otokwa ine kase krobia ine we na ura Benjamin ewa Bengazi boy na yetimi etuse mu echire mu de man na tiefo enti say uko school near more assignment with regards to poetry, that is royal poetry kwadwom ya adwuma ma yadase so ni dia hia mu aseda ni nyina nkoma Bengazi say oboy na o my good education with regards to some 30 die na yinim adekro mi mo di nwa wisi o se tutu mi mo di nwa wisi o Wachi dan kwani se wan pim sika poba no wan ne benya second chire bu achi dan kwani se wan pim sika poba no obinya se bia ko baby me no se di fe ba da me fe kasange